Come fence nursing quarters na ye former MP ni say osiama ye no. Come fence nursing quarters na ye former MP ni say osiama ye no. Ye mpe. O medwiri ntu no ansi foforo ma ye. Ne contractor na wa si danfo saade asi wa ma ye no. So wa medwiri ntu angu no ye na adwen so obeto so a. Ye kama ban na te say wo ba de ye be ye no ha no. Ebeji wo monsa. Ntu omo hwe because all starting ye hui. Ye kan ye nam say omu nipa no mu nim say oman na ye timu no ye de nipa na ye den chechire oman no omu mu nipa nti no de omu pa na no omu ye te say de omu botom sika na say nyame adom ye man pani aba ye nya DC ye nya MP a nyame mo omu adwene ne nyansa na omu gine nipa ho omu ko hwe nkrata mu hu say na nya omu botom sika na ye oman ni sika na mbesi we ama ye ndia ye kama na te ase say omu edi na omu si quarters ne ema ye mpeda we yempe so people has obeto contract and ba has obeto da we so a ye ma ye MP atiase say ye don pa on fan kramo aban ne say we nkwa na on ba beto aso dia omo ti asem we ye nkra we enkoma ye MP dada say edana wabesi e dia sia no ye ayifo no mo ano net fo no omo se sa da no mo ntrem no mo so ntrem na ye yare a obi ane ya nti asa ne say da we dia yempe and I'm saying that no musino, or moon person will be a bit discarded meeting, or more than more contamo, and they sit down, or most women, Kurumaso, your wife were missing. And I don't know, almost about ya, and your young people, you bunny pass out any day, or bones as I could my own. Temu, I know I was a here, control about 1 peso so. Well, at Toya at the Temu, and I casadin some to Jachim say at 9 a day. So on we at 9 at Tibia, and a send yes, 1 1. And Penises ye you tea. Na sa wan kasa utiri no wa ebe wie no ebia na wo ope ameli nanso ebe wie ache no na ya yu ponku jo eno so eba sa adwini ye pa enti ade se wonom ekasa fa wa wo mo ede wo manu disem atu edwaye ya to akase ne so na ye kwagina mu ewo ensem foforom na akuafo bia wonom ewo aboduabo a eno no ewo ene se wode wani kirem ewo bibia ni anwea so be kwai mansi no mu a ewo ana wonom ewo na omo kirem se no kurani ade bia akoso pa na sa ade no a aikoso no se wonom ankasa amfa nwa na ekam yakoye se omo ankasa na wo mu nim ye omo ye ene e bi se om se ede na aikoso na o kirem se adwuma gwa wonom ehwe kwaye bretu ene ehon sansan so me kire forestry commission obi nim ye si ye ene wonom atimi afa sekan ebi no so kura ba wono omukita doma machine hu dia no mde kwa akuafo akire se wono mde emfie pi na adua no wono matimi de abesim atwitwa dodo no atuagu na mo se who dey you ede na aba sa de ma no ekoso na so ama ye ne panipa wono na ye chorochrofo a oda akuafo nkabam ko ya no ayo reference Jesse new love ye no ebon kobo ebisa no na moma yentie entremu ankasa wode ma yen wa ye baha 2008 ena me bedo ha ba forest fon ka se aha eye forest frankly speaking abodu abukuro ni nyina te forest mu ya ma ye school ya ma ye chip compound ya sikoko share ya chese omse nkwada no akuafo ni nyafuo na omoma nso nko school ya kwan se ya aban na ye feeder road na ekoduro baby a na forest fo ni hunuhunu esa no akuafo ne ye de won court lands commission ka ho kira no gold mines ka ho minerals commission ka ho enti ne court a asoma kire me na ye lawyer ma ye akuafo no ne court ka ye ne se koko no ema forest fo ni ntwa bio akuafo no nso ma obia no afuo foforo na emom ye koko dada de ene ye mfuo dada no etimi yi ho ne ye fa yadua ne eno ena ye disua chese na ye wo bibia ye fra ne se ye de asem eto senedai na wo a wonti ase no you go for an enlistment chese asem ye mpaja se ye nimu ya na se ne omode asem na akotwene baabi no wo mpene so enti forestry munya saade a silence means concern na chese muti ase enti ni oma ye contempt pa na o se ye chi forestry commission koko a adi 15 years
koko a adi be se 10 years na ubetwa ni nyina gu asase no nyo bia pe no de ba ha o nipa na de ne baaye ena hunu se reserve asase no eda obi akonwa ho enti se wo pese ye si ano dia ada ne ani asase wura no ntra se ne yansi nkonwa se ne de baaye ye hunu se modo adru poli the next time ye beba no ya trapo na che se asase wura na o se ye che no straight. Eti panipa wote se ye no abon komo na fe wakyere nsem no mu ankasa de akyere ye no reference jasi new love wo ye twotworofo ede ma koko aguafo nkabomku a eno ewo aboduabo kro no emu a eno ewo bibia ni anwea so be kwai mansin no mu na ensemi nam so ama aban krat pani a wono owo bibia ni anwea so be kwai sene pani aka to se ye digya wa na ede aso awunti obohwi ekopie ho onimonyamfo Sebastian Obin egodu na odi tudwa ede achemu se ne eyade se wonom ato wansa afra adwumaku a wonom ana wohwe kwa yebretuo so mekire forestry commission se wonom mra na sanse bi a aben no hwemu bi a esefata no wonom enye mfa wo se de be ya aguafo bete wo ase na forestry commission fonso wonom ebete wo ase na ekobasa aboa ama asomdwe ma papa atimi afa ne ntampa ede afia na moma yentie ehwo nso wabra aban krat pani ekesa no efi se yen yete ye no na yete ne se kuku nketwa afi na kuafo na do no mo betwagu tie ya se bebo anan ne aba behwe se no kre se kuku aye 2 years 1 year bia ana se 3 years bye bye hu se more than even 5 years odo modo ba wum nse asase ne nyina na ba ya ne nyina benyini advance nti modo ba wum a ka ho a na hwe apart from ba bia modo ba no ye will be edi 10 years a ekwa no so mo twagu nti we chese enye se bia no mu twa 2 years but omo yo maju so mu twagu na om de gu aban nanim ase but ye be ka chom se omo nya hweyi na omo nya bibia until say ye be resolve na fi ye hu kwan de be fa so ansa na se be twampo a eno aba so nti omo nya bibia ngo for the meantime ka chom se se a omo ka mo akoma tum yam de omo twan de omo twa gu fam nti na ntimi fancy o ma na enyini bi but de omo fa omo san kan ne de ye mo fa omo san kan until say ebia emra anasa aban be determine nti omo do munya abotre na omo hwe na enye ho adwuma na ebrepa mu no de ho susanso nyina bebro ani a woti yei eye opani a ono ena ya aban krat pani ede ma adehia wonom ewo bibia ni anwea so bekwai mensin no emu eye onmonyamfo Sebastian Obin ana wote se woni ye abo sa enkomoyi na ne nkasa no achi enam so ama bibia ni anwea so bekwai opani a wono ena yetitire ni ede ma ene di si chini eba tan akatamanso amanyokuo no ayo owura efen se ya oberima na wabra ya oberima nso nsentwerefo ne no ebo nkombo no ana ode tudwa chemu se wohwe anamontu a adwumaku a wono hwe kwa ebretuo wonsam so mekire forestry commission wonom atu no a eyade se wonsusanso pa ewo man sikasem ene na gina tuo mu enti saa na montuo na wonom tu ye ne de wono de okasa etia moma yentie ne nsem no bi ya tawo mochi ewo mudwumadi o mudi bia mu na emom yama we no de abeya asem a ewo se obia manani ba ho na ye nyina yetu ana monkese ne se de ete ye ne se yasin koko na se fuo no eye afe ba ko mfie mienu ye nyina me ame ye chairman ya me da ndc anu ye kuye ni kuye ya na de me ba ya ba be di chairman koko a eye 2 years ene koko a adi be se 6 years 10 years ye nyina ye hu a enu ntina ye nya adaje se ye nye no atesem tina wo se ye de MC eba na party for no se ye di akire se ye ni abre na ye ba be hwa de koro ba ye na de be hu ye no kire se de enenam frama mu se ye se koko no ye afe ba ko mfie mienu no omoboa enya no kore koko na che koko ye teso a ene Ghana ye ni koko yi eno na surprise itime boa yen ema ye nya bi iti de be kan se obi an kan akomanto ne yam forest for no adikan ensem omo kan ye no nya no kore iti na aban krache no anya ba bi no de ekwan bia yen so ye fa so a ehwehwemu pa ebe koso na obi bua payo boni bi ena ebia ndi isi amanyoku no ye ba ye bosome nan pepepe ni
aya adwen sɛ obegu party na anim ase na ebi aka ɔmampanyin John Dramani Mahama ɛno de enipa no waye mistake nya aha eti eni ɛyɛ ɔpani asɛ wode wani kyerɛ mu ɛwɔ bibia ni anwa so bɛkwa ya ɔno ɛne otitirani ɛde ma ne DC kyini ɛbaatan amanyokuo no ɛna yɛne no ɛbɔ nkomo wura ya o berima ɛna wote ne nkan ne kurakura mu akuafo no bi ɛnso ɛkasa asɛyi ɛwɛ na ka yɛ hwɛ sɛ yɛnsa ɛbɛka akuafo no ɛne no bi nanso ne ayɛ na ayɛ ntimo fa nkyɛ yɛn na yɛnto akasɛbɔ no so yɛto akasɛbɔ no so a na yɛkɔ akɔgyina mu ɛwɔ ensɛm foforo mu na wɔ ensɛm foforo a yɛkɔ akɔgyina mu no sɛ woba ewiase afɛdɛ nyinaa no a kotoni ma bosome bia ne da na ɛtɔ so edu enson 17 fu bia no empanimfo edi si hɔ na wɔnom de si hɔ a na ɛyɛ adeɛ sɛ yɛde kai telecommunications World Telecommunications Day na yɛ sɛ megyina abɔnten na meka sɛ tete phone hello ɛba yei no ɛwɔ sɛ afi bia yɛtumi kae ɛsiane sɛ aboa yie papapapapapa na afi deɛ no ɛyɛ adeɛ a wɔbosome ne da na ɛtɔ so edu enson no na kyɛ sɛ naano memede da nti na ɛkɔba saa deɛ a ɔman Ghana ne emu dwumadie deɛ sɛ kɔyɛ memede da saa deɛ a yɛpagya ɛde bɛsi ne dwoada soɔ nti ɛnɛ da yi ɛna yɛda a yɛde ɛkae saa da no na wowie tiri asɛm a wɔnom de di dwuma wɔ sɛ empowering women through digital technologies sɛ ɛnɛ yi yɛka mma ho ahyɛ wɔn kuran apia wɔnom sɛ ɛba ne saa abɛɛfo kwan so a wɔnom bɛtumi ɛde abɛɛfo atumi ɛde dwuma na aboa ma nneɛma akɔ yie na ɛno ɛnenam so ɛma ne yɛte yɛn gu mbɔnten so ɛwɔ sa wiɔ so mbɔnten so ne adehyɛ ɛbɔ nkɔmɔ abisa wɔn sɛ ɛnɛ abɛɛfo afidie badwemba telecommunication ana phone yi ɛba yɛ ne ne keka ho no ɛmoa bɛmpah na musu sɛ ɛde aba Abramrofo de mobile phone eba ya na aba beboa ye bebre enema bebre na aba beboa ye sɛ wohia obi ewa brochire onipa bi wo ba bi a ekwan wa untese untim unante kranko eno so afa phone no afre nipa no anka na ya sɛ wobɛkɔ ukosu obi aye kra je so kɔtwe mani didi wie ene de onidi kra na otimi frɛ no aka kyɛn sɛ nipa so asisi ni sɛsi eti mobile phone aba beboa ɛna ebiom so de ameboa ye YouTube no efa social media ne na sefo no ha ɛno no aba be say bibri ama YouTube no say more ama YouTube no say more beboa because of say first no say wo ba bi ti say yenkura bi ti say kofo company ade ansa na be postulate kora ba be du ha no na di mfie bibri say be say brother say obi anya yie akwanto bi ba o say o fa phone no frɛ sisi ana ekɔ ama wi aso so kuma because of say sisi awiase no wo ha ne akra American ne ade a wobetimi atara ha na obi akasa even gra talk say wu nipa no hu na chekra na wobetimi na ye friends at distant video call na mo kasa na mo nyina mo buya hu yonko kama adehye no bia wonom ɛwɔ sɛ hwiyo so ban ceremony ye no wɔmbɔ nkɔmmɔ ɛma wonom kyerɛ mu afidie badwemba ɛba yei kwan pa afa so aboa amandei anamontuo atimi akɔso no ɛna wonom akyerɛ ɔmadwen ɛde afa hui Ghana de sia yɛmfa kaseɛ no kɔgyina mu anigyedeɛ kaseɛ mu sɛ ɔmanfoɔ bɛkae a na wɔtwe a etwa mu no amane bɔ ba ko ebeto dwa ɛyɛ yewura asami gyamfi ɛne dollars a wokɔyi di kyɛ maame agradaa ne wɔn sansam a ɛsɛ bi beto dwa deɛ yaboro so a ɛne ɔmampani apaden no de akyɛ no na obi yɛ nansan sɔre a panipa wɔ no na da heaven way chapel ɛyɛ evangelist Patricia Siama a yɛ fɛn na agradaa yi ono asena ko Kenya asemi mu bie no da kwasia dai wa bra no na asafo ma edi eche nyame asa no se wono no wo sunsum bi eti ni mu asa sunsum no osia brante bi te se bugati wo hwe siwte ebo no a sika woni ho otimi aye sunsum dwuma efre no onya fre no onya banko ade o kase mam 1000 billion kora oto ni botuma no anse wo yi ama no wa bra ondwene ho enti nsemi e ba ye ya Ghana fo bo kasa no de na agrada eche ni nsemu a ono no ne ekura no eso che ne amokeka no enti Ghana fo yenka ye no ntum e wo sansem no ho a eno so yensem ba ko a sofo maame agrada ode aba betu dwa ye da na di tiawa na afi ye de akire ho na wo South Africa maimu no ade se wonom ahye se sofo pani bi a oye Nigeria ni eye Timothy omoto so sa panyi wo sofo nanso amanebo a eba ne se sa na ne dwumadi a odi nyina achi no
na safo maiwa nkitinkiti we anya nkokɔ nkitinkiti na maya nkitinkiti ewom no sɛ otintim fa omo ani mo na ato ne ekeka wonam so ama ne ye kasa no South Africa man no de na kɔgina emra nanim enam so mampanifo ebo amane sɛ nei ɔsɔfo ne wom sɛ wa free South Africa man no mu de na so ba bi o hye biara wono betwe no na fie wone mbra ene no adie no ɛho nsɛm ne yede som wɔ kase boyi emu ade hye nyina kase yeso na yɛmfa nsɛm awodo a yede bae ne nyina ensom na men sorry na DJ Losky ene bantama Kofi Boachen wono mre na afie wo metoa so ene dai ewo dwumadie no mu emfa ma me kai wo sɛ yɛde aseda ema brand ye friend sɛ ADB na dawro ma ene opia me ede me kɔ abɛfo kwan so ema wonya bi ehwe ye wo Facebook aseda ekɔ ede amano me kai wo sɛ wo kinkan ni a wote me nka ene dai e kase boyi mu eye me osomafo Kwame owusu tikasie KOT